so na wodin kron enne anopan mu nyam nyina ye wodia ye wo kese kyene den so ba beboa ye nti wona mo asem so bedom ye nya e besere firi won kyen nyina ne entiase ye wo mere beti wasem ase ene se bia wasem ba betuma tra ye mu en firi mu ye so nyanse na asem ba ye boa ye ne mo yakoma mu don de bia rada se bia ye wuri mfi asem no ne ye kra anyira ene mo nyam kan wodin se wo fa ba makasa wo Yesu Kristo dim amen. Amen. I trust some patria dionusia. When all the bedin komo kakra. Na ababu awa peja wa jime ye. Ama ujidi ya sipi. Yesu fi onyankopon nkyai. Abati asefo nkyai. Jesus Christ. Ofri onyame nkyai. Aba asasi so ebeye nipa. Ene ati asefo abatrai. Obatrai nkyai se mfie makoma aduasa me yansa. Odidi onomoi. Oto adebia nipa yade. Oyebi. Aware anu anya bi wanya bone so da. Bone nya nipa na ye abonsam. That's right. Wamenche mu santrao. Bone nya nipa na ye abonsam. Bonsam na fe nipa mu no de na ye bribi. Se ke nipa nkodi a ka aden so betimi aya bone. Se ya mo bone amfre nipa. So de asia. Ha. Ente bonsam ene wura nipa mu a na sa bonsam ne di nipa ye bone. Atie nyame. Enti Christ ba asase so no nipa de bia wo ye bi. E meteme akasa wan ye bie. Aya aware. Anware. Ane bone. Isa bone se tantimi anware mu. Enti wantimi a operate no. So ade asia. Yes. Oni ni papa try infedu asame ansa. Awa asase we so. Otua atro. What asia? No na troka otua atro. Jesus na antia asase so. Wanfo obi adia ono obi ankoda. Adia ba ko ameni ni se na na bibia ada soronko. Right. To try asase so infedu asame ansa no. Or cry. So about consam and function chai. One could 3 days or I never call you who I'm a 1 hour yes one say. Sa obi be wa. O yari don cry obe we say doctor intimate. What do I say? Yes. Sa any pa mu bi be wa. Na ya ni ankasia sa suro. Amen. Amen. And can cast our course sorry. Now we do for an hour suffer. I shall come, sir. My only so Yade Dow. Adaka down chai. Adaka de fita, and yatraso, Abanima. I don't know about to form the room form. I never do. I tell them so that I never plan here. Overbush and so suffer D4. I didn't my country other side. I've been too for money. So no blood, I don't cast a biblion Unfra saw them or new fear. No, and yes, I'm one shall be able to coffee. That you saw down more. Cousin Ground. Oh, my country, sir, we bet you 5 million, 10 million. A running Ubetia. That's right. Even so crying out the power of what the instruments a cover do. What I say, what the instruments a car, our doom. I know open with 15 million. I got you. To the 10 year. No, the 5. Not the 5 from Swahili will be. I got you. So last year. Monday beauty 15. Monday beauty 15. Sunday no year more. Yes, sir. Indeed, a bassa. One casano, or papa. A faithful or quiet Mississippi. But I soon in Abasai. So I say, in this Nipa, or be French show, and the boy be there.
What one you know, Graham? The young Kuru was in Sweden or about. England said, when you saw Boo. So I said, yes. When you saw Boo. According to Blood Duty, yes, HIV. Oh. I cross one month. One is suitable. The number to make sure twice, my number 2. The touch of my done animal bay. As I want January. I'm not crying distance woman. Oh, because you won't come because you what I say? The person may cast some trouble. And so Jesus Christ, why are you on it? Nyasam kitwa onyawu yensuna owa kuhye owu mina ne se nim se da se bua owu ba timhia ne ntem ayusu de na de wa yere nwa Jesus Christ okase asiafo ne se yanko Jerusalem na de ya tro no nipa ba no ababam side obayina sama mamu Fransa na wakuno wadi ase na na nsati na obasore bio ayani akamini misa Jerusalem na bewu a kabi shoda menfa ni misa me fa hensa ya bewu beli hensa ya da obi afa wadi ase enso kanse sofo ne se mama yanko Jerusalem na de ya kafo ni pa bare wo na babam yo wadi ase etwasemu akusiu obayina sama mamu fo ansa ne wakuro dada tase ne ansa wasore enti wani asisu akọ Jerusalem no waya wasi okowu ayami kosia wi amjaya kamini Jerusalem ni asam kamiti di Jerusalem no kran kama doma no fauda what you say come for but Christ himself after Jerusalem amen the bakas match now amen na etwase okwa samado nti ontimi nkwa samado abrekron pass through Jerusalem shot the bakas asemba enti ma obaduma bia otie me nei enti asasemi ye enti Jesus Christ himself ofesi owo fanyani yo fesino ofesi owo direct jemeso amen ofesi owo asetrani say the last judgment obaba babu aten na temu no obabu atiasefo oni amfo aten so ya se enti ayani duty me ba council tramo ayani duty say ofre atiasefo nchen akonfo nchen na ensempa obaka tri atiasefo no okonka the same asam atrumfo that's right so ya se oyanyame se wanani nipa ontimi nipa matne ele kenya me asem amfa nkyerɛ that's it ele wabaye nipa se wanani ufu a ontimi nkonfo nkyɛn enko ka sampa nyari abai ankyerɛ wɔn according to we preacher na wade pass o soma wo prisons so ya se opaso uko prisons na uko kanya me asem aba mfie me yansa so what you have here parasha wajina outside in tino esu tim so ko prisons ko awonko so no aye wade so ya se who lances okay insurance wo ho awosanya me ma de card bobi so ya se na twetan abam ya pamo ne ade ko court ya jeru
3 years. 3 years no. Wọ́n kọ́ kọ́dúnì ayi prison. Wọ́n sọ adani prisoner. After adani prisoner there, you can talk to prisoners. What do you say? Wọ́n kọ́ kọ́dúnì wọ́n kẹ́nyàm sọ́m. Adi àtúnyẹ prisoners no. Nti wọ́n bí ọ̀họ́ ọ̀dọ́ prison họ́ a. Na gé nsakranti na nyàmúyàmá na bẹ̀ dà họ́. So ya say enti so akodawa asem no nya bente this nyame tam obi nso a wayi no what ya say you won ko ti o se koda ho bi na sempa ne koka abusuafo su tu fi a ni osu oh e ba ta what ya say because me sisu ana me preach no me preach o kaje tu ani ade amami ti mo da se me ko preach ji Asutam biano, become what you are. All good you should boss a bisu. So I said, I'm not saying an idea. A bisu, day and night, a boo. And to the sorry, I'm not about I Kazet Yao. Maybe near Fana room. A hundred must sit down, Cassio Bidiasino. Yes, how are you? No, I bet you are not pretty. When you probably come Russia, the margin of corruption. You come back, you call yourself your honor about to corruption. Sorry, I say. Now, could you? Yarin about to corruption now. We now clock or do what's up your command. That's how you make. What do you say? Into the mission of Hokranwa. W1 man Koda. The Medra and Yamiani. So that's your video, Salami PTG. Man Koda because of our corruption. So I say, Yamiani was a quarry. No one could hobby. So I say, no, my car could be me fast. I'm in San United. Where do we go to see to a failure? But the one month just sorry me know. Let me can you be a one shall on Tassia. One shall on Tassia. With the whole 3 months, 3 weeks. Now for me, can you know some more? Then come around and know me a crony. Then come around, Obia may some proper channel. Because CY a madam B1, B2, C1, C2, C3, 4. Okay, I'm here. But what do I prepare to create me so quiet? But then inside you told me how happy this guy. My coach, I never preach it. My father, I didn't my banner word. Don't test remember inspection and I'm a catastrophe. And the pretty Simon inside of pray. See to us, I'm going to go inside of pray. But the one who says, Yamina had Adam Batu. So some Kenya some more. The preacher did not about the preacher and correction. I want to know that. So as somebody American. Yes. Yes, somebody. But Christ Diano, or Christ will say, Atomo, and come at us from Qua. Our son from so, and yes, some parity. That's right. The Russian cast out some way, and the chairman Yanama Safu. Jama so amen. Amen. And you don't want to tell I don't want to throw you. That's somebody. Obabuni pani na time. And this one preaching my time is a sword and so. If bunker say, open outside. I want to kiss for me. I want to die. Roma said them home. As always of God, I saw them all. One that. And in the what I say, the color crusades in a mammy who. Yes, somebody. Now you know about but so job until no start to show Cassa. Or also a big man, you are packing a car, not the car, no so. The big family Cassa, no one girlfriend, you know, take on. No, you know, the program, I said, that's a part of my idea. But Timmy saw a coffee and walk in a hole. Both are necessary. Amen. And I dare you to know piano, I was sent to our joy. The Papa was so for. Mama, you know, I'm not sorry. What do you say? One, I'm not sorry.
yɛnwene wɔn ho nti asɛm no ye dabi a meka sɛ yɛwɔ nwan enwan sɛ ɔkɔhwɛ wo dwan na wohu no a na ɔde ne bɛtɔ buom a ɔnɛ so nka nwan a wayera ho odwan a wayera yɛ deɛ yɛmfa yɛne nyareɛ wae wɔnyɛ wɔsia kɔhwɛ no. That is the assignment of all Christians. Assignment. Yɛ nipa nyinaa yera asase so ɛna nyame soma Christ so ɔma hwɛ yɛn so ate aseɛ nti ohunu bi no ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ebinom so wɔ hɔ a na ɔnyɛ nhu wɔn nti ɔde hyɛ yɛn nsa yɛma mmɔden sɛ ɛbɛhwɛ wɔn ɛna ɔto aso kɔ Asamado wɔn a yera yɛ nsa na ɔba no ɔto wɔ Asamado mepɛ sɛ anapa yi wote nneɔma bi ase forget about the position be a bishop a wɔntwe akra bishop a wɔntwetwe nyɛ yɛ ayera adwumafunu na woyɛ no na yɛka na office na ateɛ wode aseɛ ɛne yɛsesɛ ntɔfeɛ bɛgu dam na wodie wode time for lamps wɔma ayera no mfa ho gya asɛm ne ye meyɛ apostle wode time for nwa ne ayera no mepɛsɛ anɔpa yi meka biribi de kyerɛ wo gya asɛm ne ye nti aberante a wotie ma anɔpa yi ababaawa a wotie me Christ Matthew 26 mepɛsɛ mede ka asɛm kyerɛ wo Matthew 26 mepɛsɛ obiara ntie me na wobɛte nsɛm papa wɔ hɔ gya asɛm ne ye Jesus Christ owi jẹ́mi sọ amen 26:36 also. Yesu Gethsemane awuraho. Kenkai. Matthew 26:36. Yesu Gethsemane awuraho. Ewira hɔ. Ɛna Yesu no nduru baabi a ɔfrɛ Gethsemane. Gethsemane. Na ɔka kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ montena ase ha. Na menkɔ no ho ankɔbɔ mpaeɛ. Menkɔbɔ mpaeɛ nsa. Na ɔfa Petro ne Sebedeo mma baanu no ka ne ho. Na ne werɛ fiti aseɛ hɔ yi na ne ho yera no. Ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ awerɛhoɔ ahyɛ me kra so de kɔ owuom. Montena ha na mo ne me nwɛn. Na ɔkɔɔ n'anim kakra de n'anim kɔbutu fam bɔ mpaeɛ sɛ m'agya sɛ bɛtumi a makuruwa yi san me ho nkɔ. Nanso nyɛ sɛdeɛ mepɛ na sɛdeɛ wopɛ. Na ɔbaa n'asuafoɔ no nkyɛn no bɛhu wɔn sɛ wada ana ɔsee Petro sɛ montumi ne yɛnyɛ dɔnhwere biako monwɛn na momɔ anamada yi mede ase dwo hwehwɛm John Pobra 27 Matthew 27:15 Matthew 27 verse 15 Yesu bɔ ɔse wɔbu Yesu kumfɔ obua ne kumfoɔ na daa fahyɛ ni mu no amarado gyaa de duani baako a nkurɔfoɔ no pɛ no maa wɔn ama wɔn ɛnso bere ni mu na ɔwɔ de duani bi a wɔgye din a wɔfrɛ no Baraba enti ohyiaɛ no Pilato sɛ wɔn sɛ hɔ na mopɛ sɛ megyaa no mema mo Baraba anaa Yesu a ɔfrɛ no Kristo no na onim sɛ ne tan nti na oyii no maayɛ na ɔte atemmu akonnwa soɔ ɔse na ɔte atemmu akonnwa soɔ na yɛre soma baa ne nkyɛn sɛ ɛma asɛm bi ɛmma wo ne onipa tirinni ne ntam. First one. Oi. Pilate. Yeah. Very careful. You say amen. Amen. I can't say shey. The one must someone near money ni tirinni ne ntam. And intima wuna mani pi da you. Onu awa hunu sɛ ansama wa mo kabu no so no yɛ nitan onimu nitan jene sɛ amen amen ɛna ɛyɛ adeɛ so a ɔsoro na ahyehyɛ ɛtwa sɛ ɛfa saa kwan no so na ma wɔn a wɔasama ado nso anya nkwagyeɛ yes. So can Yesu bɛka sɛm bi wɔ nti na mɛma ɔkan no ɔse na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ no tu nkurɔfoɔ kuakuo no aso sɛ wɔnsrɛ Baraba na wɔnkum Yesu na amrado no bu ase wɔn sɛ wɔn mu mmienu mu hwan ana mopɛ sɛ agya no ana ɔka sɛ Baraba gya Baraba yɛkum Yesu kenkan Pilato se wɔn sɛ ɛneɛ ɛdeɛ na menyɛ Yesu a
wɔfrɛ ne Kristo no wɔn nyinaa kaa sɛ ma wɔmmɔ n'asɛnnua ɛna ɔse na bɔne bɛn na wayɔ na ɔteatea mu bebree sɛ ma wɔmmɔ n'asɛnnua mu ɔse na Pilato hunu sɛ ɔntumi ɛnyɛ hwee na mmom sakasakare ba no ɔfa nsuo wɔrɔ ne nsa nkɔfoɔ koko n'anim kaa sɛ ne yere atu no fo ɔsɛ ɔfa nsuo wotwa Luke hɔ nso a ɔka kyerɛ ne sɛ ansɛm a wɔka gu nsuo yi wommua no baako koraa gyina hɔ na ɔhwɛ wɔ wɔnem sɛ ma wɔtumi sɛ womiakum anaa ma wɔtumi sɛ miagya that time na Isaiah anso aka sɛ ɔde ne kɔ so odwa a ɔkɔko no ɔtɔɔ ne kumfoɔ nsɛm mum ne sɛ ne kwa sɛ wɔ so wɔkasa na Isaiah aka saa asɛm no de ato hɔ sɛ ɔde ne kɔ so odwa a ɔkɔko no ɔtɔɔ ne kumfoɔ nsɛm mum ɔkasa nyɛ yie gyeme sɛ amen enti obia na ne kaa sɛ wonim sɛ ma wɔwɔ kwa sɛ miagya o anaasɛ ma wɔwɔ kwa sɛ miakum ne Yesu sɛ wɔmfa mfiri soro ammerɛ wo a wɔwɔkyɛ wɔde sɛ anka wonim so tumi enti ne sɛ sɛ deɛ asi that day no is from heaven gyeme sɛ amen ɛyɛ kwan a Kristo bɛfa so a wɔde bɛyɛ ntasama adodo no wɔwɔkyɛ wɔde aseɛ gyeme sɛ amen ɔwuo ne asama ado ntumi mɛfa Christ nkɔ owuo ni asɛm ado wɔn ntumi mɛfa Christ nkɔ nti owuo asɛm ado Christ ni wɔn target mu. That's right. wɔn akyerɛ adi ase ɛna ɔno apɛ so ɔkɔ mo tia mi paa fine ɔno apɛ so ɔkɔ nti saa na tia di a ɛna wɔsɛ mi gya mi kira mu toɔ. Wọ́n asɛm ni o wɔsɛ mo wɔn kwan sɛ megye me kra ato hɔ na mo wɔn kwan sɛ me sa afa gyeme so amen na ɔbɛkɔ no mesɛ mɔdeɛ o mmerɛ a ɔsene asɛnnua no so a ɔbɛkɔ no wɔka kyerɛ agya no sɛ ɔnsɛm ɛna mede me honhom ɛne me kra ayɛ deɛ bɛn ɛhyɛ obia nso adeɛ wɔ nso yɛbɛka asɛm wɔde ne honhom ma nyame so ɛsiane so ɔbɛyɛ nipa nti ne kra ɛkɔ asɛm ado gyeme sɛ amen ne kra akɔ sa hene asɛm ado number 2 Christ ɔdu asɛm ado hɔ no the purpose ɛne sɛ ɔbɛka Awurade asɛm akyerɛ wufoɔ wɔde aseɛ sɛdeɛ ɔbɛyɛ atamu da ɛba sɛ ɔbɛbu atan a awufoɔ no awui from Adam within obi ntimi nka so owura wo a wogyina ha yɛnhu da wo nsɛm a woka yɛnyante wote aseɛ Noa bɔɔ dawuro sɛ nyame di nsuyere bɛsɛe nipa Noa yɛnim ne maame yɛnim ne papa yɛne na na ti kurom ha wosua no mmɔfra se yɛhunu no as also who don't know about the oh you knew it will be a kaya and ye then Christ echo asama do nyina say well asama do for no should the ni behu no that's it jama so amen then some power the brat asefo no but what you say omo so nya bi atie jama so amen a sound say wɔde ne kra ne kɔɔɛ na ne honhom wɔ soro nti no wɔka asɛmpa kyerɛ akra ɛna honhom gyeme sɛ amen sɛ ɔkɔka kyerɛ honhom anka Lucifer bɛsakra asekyerɛ ne sɛ nipa bi a wɔwoyɛ biara no sɛ honhom a control no sɛ ɛnyɛ Lucifer deɛ a na ɛnyame deɛ amen wɔsɛnkafoɔ 12 nso se honhom no bɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn akra no so yɛse fine enti ɔkɔɛ no ɔkɔka asɛm kyerɛ akra a ɛwɔ afiase wogyeme so amepɛ amen wɔn a ntia n'asopɔm no
sakrai obi mo sam se do okra wote asem be kam wote nipa bi a wote asase wo su no so obi kasa ho na wote na ye okra ntia so obi tim na okari a enya body no na akari kra ayo okra no ntia so okra no free mu a body no kasa ho a wote enti yan kasa ntia body na mo ye kasa tro show. That's right. Until the Bible say, okra wa ye bone no Eba shala pai wote mase wo gona so bi kra free ni mu a wo fra na wonye so why ne kra na ti asem no wa free ni mu eba to ya se wo pambo ni se free ni mu kasa masa oba my blogger ko mi mu ya de sika sunu yam biam wa wankari so ya se enti ya kasa na okra so amen and then ya kasa jana na jo kra ari enkwa ya kare sa de chiro so amen and Adam wa ma yemi padua wa tiase na mo ba ye okra tiasefo and the people be awon no asase so no wo ye okra tiasefo and to protect your soul. Amen. The soul pay and so na kan ho tiase so amen. Amen. Go. Young computer. I don't know what I'm this is Obi so Obi wa Christian wa. The whole homo a konya mention. So God's spirit will be that's a depend the whole homo konya mention. At the same time, the soul I walk no about Tracian on also paradise. Amen. Also, yes. So amen. Amen. The whole woman is going to mention because the whole woman is the boy crown. Said your crown as a trouble come. What does it? And to say, a crown of Julia. Home is a conya mention because the whole woman is the media. That's it. What do you say? Amen. Amen. No crown is to paradise. Amen. Because from my point, any God spirit in our non kufa. Amen. Some so much as also. That's a Satan spirit. I can tell so. Satan who many call Satan ho. No can call hedges. The was one yes. And Jana Pai, don't tell some of you. They are somewhat at Denamudo. Yes. Amen. First Peter chapter 3 verse 19. Verse 19. Enu mo nso na okoko kan asem kire ahohoma o afiase a tete no oya so denfo. Oya so denfo. Ebra Nyankopon. Peter try no hohoma o afiase. So that say, me want this no. God's spirit I teach you am no say so. Amen. Amen. Ayo kra wo fiase. Amen. Ayo kra wo fiase. Tete no ya so den. Eti Nyankopon bufuo. Ma urade bufuhia e ba won so. To asokai. Ose bra Nyankopon abodo chare. No one na ore ya adaka ni. Ore ya adaka no. Emu na akra kakra bi a wosi ba watwe. Nipa watwe. Nsuo no mu. The Christ call na Sodom fire burning in our crowd. Israel fire go for Egypt. John Bashua Bushmu kwam no ma crowd. Na kan shuso hobi. So I say, Abraham no nyina shuso that time na paradise. Na accident go shuso. Amuna owu ya moja no. Asoye no. Asase wo soye. I want to anoint Christ, no. Abundant bia. Many a nimpa konkofu awu. I said that come na krana wo hotie no. Asori. Jama so amen. Amen. The cast match. Yanko for. Honestly. And 4:6.
1 Peter 4:6 yɛnti na wɔka asɛmpa kyerɛ awufoɔ nso na ɔbua no atɛn sɛ enipa ɔsɛ hansoɔ nsuamfoɔ gyama sɛ amen na wɔbua atɛn sɛ nipa wɔ honam na watena ase sɛdeɛ Onyankopɔn te wɔ yɛnhwɛ adeɛ o sɛ wɔn a wo dadaada wɔn bɔne mu ɔmpɛ sɛ ɔbɛbu atankyea nti watoa wɔn ɛde asɛmpa a wɔde berɛ yɛne ɛte asase soɔ no ɔde akɔdom wɔn sɛ ɔmo nso nyini gyama sɛ amen monti asɛm no o na ɔmfa so nye wɔn nkwa wata sɛ ɔde asɛmpa no akɔdom wɔn ɔsɔɔ ne Jesus ne n'asɛm yɛko monsakyerɛ mo adwen na monye asɛmpa no ni ne nsɛm a ɔka yɛ nyinaa fapem no no sɔre aseɛ monsakyerɛ mo adwen no ɔsɔ ahenniɛ no ayɛde aban ne nsɛm a ɔka yɛ nyinaa fapem no no ɛnsɛm a ɔbɛka no 3 years ne fapem ni gyeme sɛ amen deɛ ɔgye ne deɛ no ɔmu no atɛn na deɛ wɔa nyina neɛ no wabu no fɔ sɔde aseɛ na ɔgye ɔba no deɛ wɔdaa nkwa ne nyinaa kɔsi sɛ ɔso ahenniɛ no mpɛn sakradeɛ bɛyi nti Christ you see only 3 days that he can empower Samad gyeme sɛ amen sɛdeɛ bɛyɛ atamu da obi ntumi nka sɛ wante na ade a abɔ me hu ana ne kɔfa asasɛm wɔ nyina baeɛ ne sɛ yɛne a yɛte aseɛ Yesu wu akyi yɛwo yɛ ba no yɛnsa nkɔnyɛ saa privilege no bi wɔ Samado gyeme sɛ amen yɛbɛkyɛ wode aseɛ ɛfiri Adam redeem ɛbɛsi John the Baptist redeem ɛna ɔmu nya that privilege what aseɛ ɛfiri sɛ ne nyame bɛka soma ɔde soma abɔfoɔ na abɔfoɔ no de abɛka kyerɛ nipa ne nipa aka ne atwerɛ ne nyame no anom asɛm perfect ne yɛnya yɛgyina abɔfoɔ no mu asɛm so bu afɔ a ɛyɛ bɛtenyɛ gyeme so amen nti ne nkyɛ sɛ ɔnoa si fam ɔnoa nkasa si fam ɛbɛyi ne suban de adeɛ bɛyi ɛkyerɛ deɛ ɔpɛ ne nea ɔmpɛ nti ama yɛngyina so to nipa biara fo sɛ wɔnso satrawadwen gyeme sɛ amen na wɔsoro ahenniɛ no ayɛdeɛ bɛyi abɛn ɛnti wonkɔgye ansɛ da ɛfiri sɛ sɛ wowu a wonyɛ saa privilege no wɔ Samado hɔ asɛmpa yɛ na mɛka kyerɛ hɔ no sɛ si a wote wai ebi a wɔde obi atofo a wɔmfa vigret tramɔ sɛ ɔyɛ aseɛ nkɔsi asɛm nkɔɔ na wodi wote aseɛ kyakyatrɔ my bed ɛne yɛka ne sɛe firi wama yi a scammer kane ne ɔmofra ne sɛe sakawa sɛ ɔyɛ aseɛ ɛne woadwuma na ayɛ wogye sikaduro wogye ne wodeɛ woyɛ malam wode aseɛ na ahyɛ daa bim na ɔdwa nwoma gu fam na ɔbukabuka aman na ate soɔ ɛna wohye sɛs kyerɛ sɛ woabɛn bonsam no amu no privilege wanya nkɔbɛ sakra wona meka me kyerɛ wo ɔhwɛ gya no aba no ɔno atena se ɛwuru sɛ ne berɛ ka yɛdeɛbɛi wona ate wote ɔ sɛ biribi ahyi bonsam no amu watena sɛ huru sɛ ne berɛ aka ma no yɛtiatia aberanteɛ sakra wadwe wɔte mehwɛ atamuɔ no aba no a na ɔne meka sɛm bi Jobie ati Matthew 24 quotation bi a metaa kan pa atu asɛm pɛtrɛ duonu nan ntikyɛ mu edunan no Matthew 24:14 na ɔbɛka ahennie no asɛmpa wiase nyinaa de adi amanama nyinaa danseɛ ɛno ansa na awie no bɛba adɛnti na ɔka sa sɛdeɛ bɛyɛ a obi ma gye wɔn kasa awurade asɛm no maanyade aba ante tɛmu danseɛ mpa kyɛw
Jamaso amen. But I and on Pesa, Obintia 70. Confort your what is a Yeshuba? Tiamabos of Wati, Cobribos of Wati. Coco some grab your terrible quotation you go to into a. Sorry, I said the only cratch was on floor. What I said, what you are conforming at Yakaka, woman, you are listening, Omati. Elijah Basson, Omati. Madam Zach, what? But I said, I'm not against them, but I want to tell you the truth. What you got, you lie. What I say? What's your battalion was sent? And the real singing dance here of a soup beati. And son of Yenaba. Jamaso amen. Send your bayer to move our flower. Over drunk as a radamante. For some bronco bird. So, into a cold one can some Alfuano at the Babono. Jamaso amen. The woman who see Adam redeem no. Omaka say Adam quality voice. Yayante. Jamaso amen. Yetia. Omu ankeba sakra. Into yante. Tinyane. Ubu atani enye. Father say. Ani ene wo se me kwa samade ho. Na di Adam muti here omuti so tua no. Me sa kwa kasama wo ma ante ensote. Amen. And look at what say, look at cash and penny. When I was sure about you, I want you. Don't know what this is. Shine is some of that. Josh Shan, Jamaso amen. The Osh Shan, some of the Obati, only 2 years. Obiti says, careful, I say, Obio, drink assassin on Tibida. Yes, boss of them. I do not want to put none. Sign me like Pammy at Yemen. It's one cry, the princess on the radio in China. All far on one answer. Oh, I say, or those yati, some must be Koswa. Somebody just running an uncle Bianum, or when you like some of there's a Clamoniba or Kumasia, or Uncle, you are because some on tape. Oh, far, and you are coming. Onu Jesus osi ya mekanchiro osi mi asem no one dance here Jesus should be na mempo Matthew chapter 24 verse number 14 ose na obeka ahinie no asempa wiase nyina de adi amanama nyina dance here anu ansa na ye ne baba that's right what say you say akano nti onono dia ne se yemi adanse ya nchiro so ba je de so nyi ne wo wa ho papa so kekeke jema so amen na so ba je de ne so nyi ne de wa ho what are you say obi atra Ghana more than about 25 years one tenda okokata ani okote sorry I say obi so Saudi Arabia I want to continue preaching and was sakra obi so te Ghana ha you ma furu Tasawani yo obi so te America okodu ye o miam obaye na hwe obi ele kasa bonsam obokwan na nyame afa so no de agenema once a computer buy ola gere so nkwashia samo nko nyame so afa so sakra bo so I say into me my foot you make catch on say what's atimpo na kan o se nyu nyina na ti asemparo Paul kan other Romans or Corinthians o se nyu nyina na ti asemparo o se ai wo moten ta se me person be a wuti ma no pai be very careful adia wa so ye ani sa asem no ti a omprim wakoma the shortest way abamu anya nkwaje ne say o ti asem no a emprim wakoma shortest and shorty asem no na say still o da shukura wakoma bonu mu dia enkwan wa paw o say quotations be ho simple o say and asem na ba wano ane wakoma ade abamu anya nkwan ne say so do wakoma gidi se Yesu ni awurade na
de wano pɔmu ka so ɔnyɛ ne afrɛ wufuo mu a ɔbɛgye wo nkwa wɔde aseɛ ɔnyɛ ne afrɛ wufuo mu saa na wo abɔne yɛku ɔpɛ sɛ wo nso woyɛ ɔsɛ nso nya ne frɛ wufuo mu obia wo ne Kristo no ayɛte aseɛ wo woyɛ abɛgye Kristo di a na wo so abɛnya ne afrɛ wufuo mu ɔbɛte wɔde aseɛ enti na no pai mekasa kyerɛ nyansɛne nya kwasea asɛm a wɔteɛ ne ɛbɛn na woyɛ ɔsɛ sɛ ɔte asɛm no a na wopɛ nkwadeɛ a mpim wakoma na sɛ ɔnyɛ pim wakoma deɛ you be in trouble wɔde aseɛ wonyɛ pim wakoma deɛ a you be in trouble nti ɔkɔka asɛmpa ɔfua so hɔ no nka Yesu wɔ wo kwan so ɔkɔmande ma wɔma awu nyinaa ɛsɔre but ɔde asɛm no na kɔɔɛ wɔma agye asɛm no di ya no ɛnya nkwa wɔma mprim wɔma koma wɔkɛra a wɔmprim na koma no wɔbɛtwam kɔ paradise wɔma mprim wɔma koma no da so wɔ hɔ so ɔyɛ aseɛ the same as this act yɛde asɛm no na ɔse yɛnka nkyerɛ wo yɛnka nkyerɛ ɔsɛ wawu ɔsɔre ɔbɛsɛ aba bio ɔse yɛnka nkyerɛ ɔsɛ ɔsɔ ahene ahare aban yɛnka nkyerɛ ɔsɛ nkyerɛ no waba yɛnka nkyerɛ ɔsɛ gyae bɔne yɛ bɛbɛdi n'akyi hwɛ gyae sɛta akyiri deɛ na mfasoɔ de so ɛfiri sɛ sɛta ni awie pa de ma wo ɔsɛ yɛnka sa nkyerɛ wo ɛna nso sɛ nyame na mebɛpirikyi akyerɛ wo sɛ ɔde aseɛ wɔn fi America baa no wɔhwɛ wɔn sɛ ɔsɛ marafoka wɔdeɛ na anim when I go to America you see heavy men a wɔn nkɔ asɔre shit man no akeka nkɔ asiasɛm no atrase no adidi no amen no akɛ so kill no owu akɔbu nsɛm gyem wɔyɛ asɛ wɔse hyɛ asomadeɛ no rekyerɛ ɔkɔ no wɔhyɛ mpaboa bi wɔde asɛ na ɔnam no na ɔdandan no ho abia akɔ America ba wɔkɔ America ba wɔsere obi te America wɔni ka ne hyɛ no ɛna wɔhyɛ slippers wɔte America wo tasɛ mene yi masa onipa de ade masa mese ansala wurade de n'asɛm bɛma kuro bi no ɛyɛ nneɛma mmienu ɛda sɛ ɔbɛgye adi na wagye wo nkwa na wobɛpo no wakɔ bonsam gyem enti Christ anum asɛm no ɛyɛ wuo ne nkwa wɔde aseɛ enti na Paul nso bɛka wɔ sɛ mehini nneɔma mmienu ntam mɛte ase a meka nyamsɛm ne wura mekɔ soro Mose nso sɛ mede nkwa no wɔ wuo masom anim na mese mo sɛ momfa nkwa na mo ne mo kra nya nkwa ɔbagye ma be very wise be very clever asɛmpa no a yɛbɔ ne dawuro no yɛdeaa ne sɛ awurade deɛ ne sɛ wobɛte ɛnoa no nti sɛ ɔte kam na sɛ asɛm no bi wura woasoma asa ɛbakyɛ wode aseɛ obia mo gyedie nya nkwa no wɔ waa hɔ sɛ wo reject Yakob nsɛm gyem so wɔ waa hɔ sɛ ɔde aseɛ nti wɔn a gye di yɛ no ɛbɛka Yesu ho wɔn a Yesu ba Israel ɔbɛka asɛmpa a ɔbɛgye di yɛ no ɔmo bɛka ho nti na ɔka no John nwoma no ɔsɛ deɛ ɔgye die no wɔwɔ nkwa na deɛ ɔne nyie no ɔne nkwa na Onyankopɔn bufu a ɛde aban ɛnta ne so ayɛ short message ɔbɛgye ma wokyɛm be very wise ɛnhwɛ ntadeɛ nhwɛ mpaboa ɛnhwɛ sika ne nyinaa yɛ business ɛyɛ adeɛ a ɛmpanim thank Jesus Christ yɛmehyɛ ɔnyɛ ɔkɛse Job ɔmpae ɛna wase hyɛ wɔ ne munyam pagya wo din sɛ nɛ wode nkwa no si ani soɔ deɛ suro nyina ne sɛ boa yɛdɛ dɔm yɛ na asɛm a yɛte yɛntumi ni so ayɛmpere hwɛ deɛ ɛbɛma yɛkra no nya nkwa ɛno so ɔbɛka yɛ ho no anɔpae wo din ane yɛaserɛ amen Yo, true time ebusua. Yankopɔn nhyira mo. Epa so you new to this channel epa cho click subscribe button so. Na hwɛ sa don man yi mienu bi epie ewa na pempem a MP a click so. Na wo wi a na wa click like button so. Na wo ja comment ewo video na se. Wo yɛ sa nyoma we ya eboa ama channel no so ekɔ n'anim. Se yɛ pɛ sɛ Yankopɔn asɛm no etumi kɔ wi asa fa na ni na